Nyom adionum kron. Minyankopon, Jimmy free matam fonsem, bo me ho ban, wana wasori tia me no ho. Jeme amumuyofo mu, na jeme nkwa free mojapefo nsem. Na hye wateme kra, akokobrefo boaboa won ho ano tia me. Awurade, enya me mrato ana me bone nti. Enya mumuyo nti na wotu mirikasiesie won ho. Sori beboa me, na fa wani hwe. Na wo Awurade, Asafo Nyankopon, Israel Nyankopon, nyane behwe amanaman nyina. Nhunu amumuyofo nkontompofo mobo. Wasane ba anwumre, waposo se akraman, na odi kuro mu chinhia. Hwe, wode wo ano wuro kasa. Nkrante wo wonano na hwan na otie. Na wo Awurade wo sere won. Wudi amanaman nyina ho few. Ma ho oden, wo na mehwe wo kwan. Na Onyankopon ye mabankese. Minyankopon de na dom behia me. Onyankopon be mama hunu de mepe matefo ho. Nko won na me man wure amfi. Fa wa ho oden bo won pansam. Ne fa won hwefom. Ye nkyem ne wo Awurade. Wana numu nsam ye nsamonenko. Enti ma wonche won wa hantan mu. Ne nse ne atora wodie no nti. Hye won abufuo mu. Hye won na wantena ho. Na ma wo hunu se Onyankopon na odi Jacob so hene kosi asase ano. Na wasane ba anwumre oposo se akraman na odi kuro mu chinhia. Won de wonwane nhwehwe aduane na se wa me a wotena ho anadwo. Na me de meto wa ho oden ho dwom. Na mato wadoe ho awrusie dwom anopa. Se wa ye me abankese ne me hia damu dwane kobia. Ma ho oden wo na meto dwom. Na Onyankopon ne mabankese, madom Nyankopon.